we ye ofa etosu mienu ene ye de bramu na mni akwara nyame enya soreba na soreba nka mu ba chiri mi pagwagu Eja. ye to aso Yo. yesi ema nyina kodwa na maame ba na se ma ekọ nyina ba Yo. Eso hene enya ye mosi. na woni hwene na ubo nkonkon a na nso kote kronfo Ahene pa enkasa. ena yesi bodambo nsu wu a oda hwenim Yo, bodambo wu a oda hwenim dia. Ti emane nto se ofiti preko pepose a emoja na eba. Yampa penisi dodomsi amantem na nso no nya asase kese Yo, ene sa dia timanto se petem asase na hokwa. ampa penisi asase bu afu a na yesie Yo, epo ni tetreten so da bre ni ho. Epo abrasi oni oboafo nti ena obodi epra na bobo anu prekun. Yo, emo so pensu dodo so dua ni poni enye. Eka me ma nu nsuo so me mo no o. Na mpesa mansan di bi enti na mdi nsupa enoa. Yo, ene sa dia timanto nto se wotonto mapama yira. No ato bi ato na da wali jaya beba no. O fra ko peku an so fra ko peyire. Kwaku. Na bu mpanin besa. Na wo matonto mapoa mansan fa koma me yire. Wadu koti a wasane ntoma ni hwem. Eso. Na atwa bi afiri ho ananse sha ena adi bi kan. Yo, akola osubro nya mpabo na emu so chaw chaw. Ena ese abofra nso wanu sha ye de sha abani mfa nka asem kese ya. Yo, akola onu nsa ohro no na oni mpanifo didie. Akoda se ni nsa nso apata so a. Akoda se ni ti nkonkuko bu mu a sa na opani nsa nso apata so. Yo, ene sa dia timan nto se eda akoda ne ko mbedo ankremu so no. Na pani ni fie. Yesi ansa na kola besoma pani no na nsuo to. Yo, ene sa dia timan nto se osoma akoda onam na jo na emu mutrim de ntene. Ayampa akoda boni nso na nyisi wu. Yo, ene sa dia ti emane nto se onko biafo asonfo na wo kuani. Sa na tie empani se wodo anodo kwayefu a emu no baye kama na nso bi ma fie da. Yo, ene sa dia timan nto sa no ma won takra se ne tubom. Yesi anomanta kra ene ma ne yekese enkantakra hunu de fanyinam kwatre kwa. Yo, sa dia mate. Mama nso me ma ubie. Asen patira pampani won sama ne tiri ho apa. Yesi enka asen ko a kada bia na onyina ewu. Yo, ene sa dia timan nto se asere obon tam kese etu ne hwe. Wati wo asen kofi wosi wodi yawu kofi nti yamfro kofi wodi kofi o ha bia ni hu yawu kofi nti wadwen yo se wobetumi akomfo fie fofie konfo nso wo ntiri wusu ni tiri ube de twampese. Yo, ho dem nhwe asere wo so agye nkukuso na to pai. Yesi ehunu mi peti na asere oje ne bagura na oyi nani ato nchen. Yo, ene sa dia tie emane nto se timan nto se mi tie gwagu mekwaku buatin bagina konson so to ko twa mansa tu aba bi apete akogu kom na futrim na se anyima ye kotere kotale down na me dia ba ko wai na abema mu apiafo wati ase gwagu buatin so yi wadwin so ni pani beku a tokwan de beku na abewie na awidi. Yo, sa dia mate onso tie man nto se mpa buatin na nantia sesa sa na tie se unsro so ne kaya beku a enyigiwa no nwuro Natalia nga se yentu ntokwane nhyeda ohene oni ntoma fofo no tu consideration ene se ohene a oni ntam no nko okun. Yo, ene sa dia timan nto se patakuna nkwanso so ye to amepe anton so amepe pa osibo obesi kuso ama abo no so sen. Yo, ko twa mansa twabe patakusunsa osin kosi abeso so kope bibi ene ya asem yesi se kurotwa mansa furure mbebo amane se odwan aba ho abechi ne bawe a omsi amane ni de yentie na mu yetie wi a yemfa nkwa dwindwin. Yo, wo mo chiche fin so aso so dan chema wu a yenye na chinye ayampa odan chem ne pe eno da kwaye mu ne jashin na kan da bre nusu. Yo, yentwa so wi a se nka nche dan chem na no kwaku buati ofa kwa me dan so wuwi so ye den chem bai die wano be wopo. Yo, ene sa dia timan nto so papa ma sika se fa ko to pie to she na so de ko pema ni nya de bo ko te ho bra kwaku akola na abusa abe nya me ka che so ko nzongu so ko twa bia no anya ntwa unya pie to. Yo, ene sa dia ti emane nto ze kraman asantimam no begina bu nipa ame abo na baso anya boriga yo anya tie pete so wa nani so ade na nya mankasi mu dwobo otu pete to ase wa kra abo hwia okoko se chikasa chiro boni chirefo a otena bebuom. Yo, ene sa dia ti emane nto ze ni wa mansan ya ofasi ndi ade eye no kure wo fasi fu oshanti ena asu nua ba anu muka. Yo, ene sa dia ti emane nto se timan nto se mitie obatan bia ni ho se ne bayen sunsun na no pani ba kira kwan wo fu asem a waka yesi efi abofra boni gu yesi efi abofra ni mkura. Yo, ene sa dia timan nto se abofra ojale na fusu ya no nware nwie yo abofra nso ojale na fusu a odan na fu
Yo abofra so ni madwale ekra na nyina furu so. Ene na abofra nso so nim adwane. Nanso onim ahinta. Yo hweme so ma me ni bi ntina atwe mienu nam. Ena humani suma minti na twe ye kɔ ne baanu. Yo sa dia mate. Ti e ma ne nto se. Coach Amansa. O se Coach Amansa. O se wasesa. Odi asofo a enye nwanwa se. Enye nwanwa sen. Okay. Yangaza. Yo Coach Amansa. Kwakuko kaibe no aso hia asebo. Wantena wie mo ba fie na ma pam no. Yo ene sa dia tima ne nto se. Tima ne nto se. Anka de na ho koso nhia mu. Anka di Daniel wose na yeyie ene aba. Yo bo Fred e na bada se. Eye no krasi abro wo hu bo fra opiapia na tofo. Me wo so ati wie na ma bo Fred bo ti kwa. Wo su nunum a ena wote ne nkan. Enwansa so ni hwekra pusa ne nsam. Ena wansa opusa ne nsam wie nso a wode ko na chi o se dia ka na chi ena do so. Kanka bi o se na ba ku bo on top achi o. Na kanka bi nso do bewuo no ni behu nka wadodo odi jae. Yo obi bi ne kanka bi na so wu no anya hwekra o janka wa o. Eye no kre se wodi hye ene achenkena unya akatua da. Yo ene sa dia. Ku hwe wo be da. Sa dia ti e ma ne nto se wodi hye anko akwa adwane. Sa ene mpani so wodi hye so wodi moja ene egro. Yo ene sa dia matetie e ma ne nto se. Ni tie pa. Ansa na menkan so besim tras na wodi asase ase. Eye no kre turodo na se de yan konta nkwati afrawo no. Saa so na di obedi dokun a be ne den onka di oyem aburu no. Yo obanyansafo ana odi kosu abokase o. No kre ese obanyansafo ebu ne be ne nka na se. Yo yesi enkoche atishide mfenwura emetwa ne tintutu no mfanya nkwan no na akokọ nso fa no ho adwen sanse kama funu ya kama dampan. Yesi osuma akokọ se onkoto na mmra na okonu enya bia oba na yem na yem hihie. Yo ene sade ti man do za da ponche ni be hu ne tenten. Aponche ni se wanto nsu ehye mu a na wonim se nsu ogu ahodo. Yo enso ta ponche ni won se wo. Eye no kre a crossing aponche ni tenten no. Oso o tane dwonso na odi egunu patra so. Yo bi ni aponche ni anko hwehwe fom bembem no. Koma ndamri fa. Ye nkwa aponche ni aponto ase nkobusa kunwam. Yo ene sade ati man nto se enso fa wa na ho manyina no waya aka. Eye no kre turodo ensu a ebe fam se me yesu be. Ensu be fam bia na manum bi. Yo ensu odo ana tene ko hinam. Eye no kre asuo bi yiri koba asuo bi mu a enche na no adwo. Yo so bi yiri koba so bi menche na no adwo dia ti man nto se enhwehwa kwan kwoti aduro na etwo bi enso de atugo. Ana yesi enkwoti aduro mra so a enu ane haban. Yes mo banyansafo yes mo na mo tenten. Eye no kre se empani se ukase okrom kwan wa obi nso dia wo wachi. Yo otu kwan na tese akokọ obo ampentem kase oduro bia na oda kwanto nyama so afi ato. Ene dia no kre na kwaku ese okokuro bi na edu koche na hu se ma ejina edan so boso a mane nyo nwanwan bi abekọ na mema so hyemuka se omkwa muchi an. Ananse kokoro konyansa bu akwa ne bantakuma obu mfumpa adua sonso beto nchechem se chechere. Ananse kokoro konyansa bu akwa so nim takuma ba bia so takuma kro ya obu mfumpa adua sonso beto petem se pinka ma aboje nso mu apia afo. Ananse kokoro konyansa bu akwa de ho wa no sa ne ba panin ntakuma. Eya no kre ni ba panin ntakuma ampa ne nte ananse nwene ntintan ne ntakuma de ntintan bi kan wa edane afidie anuma wanto obu ada. Esi anoma so chelu dua so a ogebo. Yo ene tade ati man to so dodo akonya ba ko font na so nche. Sa na tie na mpanin se dodo su nyankopon a obako nnu afu. Na opan wasa mpese ebu ani ti onso so tie bomu tale so. Yesu kwasi ebu nti ena bomu senja mpese. Yo wacha konton wan kase ohun ehin ye chepuna fo ma aso mpekoko no gina hodo. Na wo akokun okofa wo fayire. Mpanifo ahia brabadwom ne ntufa oba na abupu ma ese odi oto adwamamu no amfiri. Yo ene sade a ti e man nto se ensa to ebe da na firi ebe akono na firi nwa eguso. Eya no kure na enkontomre yese enwa ntumi nkontomre a ebiribira ani. Yo ene sade a ti e man nto se konsa ne japade to aka ho bi. Epia o kwaku ba bia du die kwaku Boatin akwada nyame ne menye ni gi adwa wo fia de abebu obremu we your friend to mienu na se de adwumadie ne tie no ye be koso ne de abemu ye de abemu ti mun follow page no na mon like me kwaku etse na aka kire abedwafo. Yo de me wa me ka kire abedwafo ne se so mo te se ebia obi ye akanyoma mo se ebia ye nkurase mu na no a ene ne nananom mo de chance mo de awo we a enso ye de nyi te se epia o
Puni bi na bodu se wo hoyi e nyinku a gwaku yanko yo sadi ati man to so kwetra so de oto bobo no ne ho anye na he ene se de onya nchen ka so woni gine ya Mr. Garlic ebebi obu ya so okotre ya mponsa o se ne tutu fo ma nche se sebe na gosu kuma e fa nya yo ene sadi ati e man to se litio kontoa ane pe na homa so ne kon eye no kure se wuti twiri a na pentoa moye no yo ene sadi ati e man to se nkonwuram enkotia no man tutu no fa ne mna fie ma kire pani se aboa ben ni ye anomanyitifo no afidie eyi ni ntenten a yo ene sadi ati e man to se no kure tsa ponchi dua tetia sa empani so kan tam kese gu amunamu ekata so kura epie omo ne ti bebira ma ponchi ache sa pepepe abirechire ba so ohuri kosoro esiwa osini ni yeto no nenye ono oba oso be hye na asnase a munya no ne bedino jonso bere kwaku so ba so badwin so be ma dwin so ka se ne nsa hofo yo ene sadi ati men to se ojo so gu fa akwane pu ahuro na so uhinta ho dwin so na uyi mframabone na utwe wani no obi anyina ho a wanya mfa so pure nu yo sadi ati man to se kwaku meto me ati ya suma banya safo ya suma na motenten sana tie yesi ohintim praku a oti ebunti abode no oti senkanta masi otim kotia ana otim afichiri won otu abawre yo funtum frefu denten frefu wona free ba akuna so atwumene mu denti odidi ana wo fun se obi bi ni bodam ni a enkohwe ewie mu ram ye nganga se na ade na ba yo ene zadi ati e man to se oso bodam ni so ana obo aba enokure se empani se udware na odam ni be yuntum ade asan kwan no na odi hu akrotu bikadi na chia woni ni mienu ha na bodam yo abada ha entra makraman kanipa eye nokure krama bia so ane hu awu no na nye ni fie wura fie ekura bekun krama na to na pampam ene odi nwu be so krama akurum ka fa so nanum yo krama open na miliga to dada na beka chance na asidwan ati ayira hwe efidada mu kraman no odi asam dada na eka yo ene sade a tie emanen to se krama okoto so si apata so a nipa na afa na sesu na mo agya de ono ane modern mo eye nokure yesi yema krama no banyini wie ansanya tumidi se kuku a yo sade a tie emanen to se okosi wase fun na ho anwa afa na ba fia bedidi abrechi a yesi pam pataku wie ansanya tu abrechirefu yo ene mate sade a so tie emanen to se ti ebe miam papa fa kwame da ami tio ana di mame o se me bu bebia na be no etoaso o se ahon hen fe ejam mo re yanti na se etoaso mu no me ga so bebu be kakraka bi achia na mui esia bebu onyina ade yo asam kase e ba afre ene nka ye nsi so sawa hu yesi odwan abrechi a waso pon aduasa no yensa no yo ene sa ya ti emanen to se munyama oti adia sonso ti pene sasabon so mabu achacha we ya bebu miya nkwa ne omubu ebe no mbu ombo de bo ohumra ne se omne sasabon samira twum empra ne mo oti ayere yo me kwaku buati imagine do mani woni do makon age dom safade a kire dom ti da ya mi suro dom suahu kwaku pani se wasam ye da no amo anu ayede yo ene sade ati manen to se udi se wasam ekwa himfie na so udi nkan hwana nche so udi bem yesi ukoko santi na sinsania no yamiem yo ene sade a ti emanen to se wasko age asan aso wanyi bia so mo rawu ena mpanyisi en trampo anu so enso asra yo ene sade a ti emanen to sansana ni fani beto boabo ni fani kaso beto boabo na odia bibi so nya bibi so na bibi kuta no yesi wonu afo nyina nam no mo dane mo wadan bi ti so mo dane mo wawi o mechi wawe yo se ni fani oso no nyanko ni fani eko twene kwan a munya mo tom nam wa o papa of kwam dan so me kan se oni fani si obetimi aye adwuma bi a enya ni hyenpie yo na ntwi hoho na tom nam sa yesi na ntwie ni su na enkwasi esu anya ne nam yo se de ponko dua anche wo ne pan mu so anso na nche wo konfo so oponko nso nya de opani se na reka ehye na no yo konfo a watena yalefo konfo bone a watena yalefo ho ma konfo baba beto na enyini mu kwaku okonfo a o hye nkom se nsuo beto na anto ene de o hye nkom se nsuo nto ne toye no omuba no nyina ya kontro yo konfo bone oso probaba munya no timbi yeso konfo bone nkom hye no o so wa nwo bo be wo be ma yo twuma si wa mwadam ti anka koma ama sa sa na tie yesi obodam ni ne damati kokora na nya de odi hwe wi abo ape yo ene sade a tie emanen to se anoma on takra se ne tubo
Yesi da bia semtina ensamampom ekodi kotia. Da bia something so na edokotokodo ejam ho. Na yesi dobidi akwaku na nkyese kodo ensamampom. Me kwaku bo ati me ntutu mampam America kwagimani so. Hwe. Na se wunim se mampam so ne dua na pam no. Yo, ene sa dia tema nto sabo ne bia Nyankopon ne plan ho. Sa na tie. Na boa no se woye ne bia na ye wo de aprapra no ho. Yo, Nyankopon. Na so apumpo obo na suo no, o da su kachi. Yo, Nyankopon, on odi ni bia asema no. Sa na tie. Sa yeso Nyankopon afabo so obeto abo so mi ko hinta me. Yo, na o kwose won akonfo. Na se dua bua udwane. Ya won mo nko e. Na masem na ma abo prago sika da no kom oje ho no. Yo, ene sa dia tema nto sabo bia do so ade o se free prago. Ezi kura prago ni mu odwampo pia bia so sori so ado sa ade. Yo, ene sa dia tema nto so odwan so no ho he no do he bobua no. Eye no kura. Odwan wisi odwan waso no ho ahwe no. No dan ene so odwan so ba bio ogina na ne ban so gina. Yo, ene sa dia ti e man nto se ebre atane atakra atane won tanta ban twen so konta so mo kopenta kwadi omukọ kokoti ate no ho otwe atwe no ho fruta fra kote no eho na atane atakra ata ene won tanta ban hu se beto da bi no obedi abedane obregu empanyi si due ni ebe wono etu ase ni ntwa so. Yo, ene sa dia tie man nto se due mu oduru due so e wo di sinimatiri so. Yo, ene sa dia tie e man nto se me kwaku boatin se me fa ha ame ya ha me de nka me fa pem ame ya pem me akwaku pa wuni ukura ni o ha na akwacha pem. Yo, ene wuni o ha na akwacha pem. Yo, yanko ntasiko ko bia no se ya ti fita eye no kure o papa kwam dance de car se enfama kankan edi ntasu na dua no. Yo, ene sa dia tin nto se achichide o se nsa titia no no de to na yirukom e ma odo ba fie kum achichide tutu no o se aboko wasumu a. Yo, achichide o so nim da obegun ntina ma na osoma da baka sa na tie wo yesi unam kwa emna ti kukura na te sa achichide e fura ne yere. Yo, koto o wia ne ba wia ho na enye ne nyonko tata okoto so mpe mansu twinti e no tu bon wi o de nsa etwetwra no. Yo, oto koto bom kwase a Nyankopon hwe oto sara anatie koto bia otu so tu abura koto bom a enche no atunsu. Yo, koto oda nso mo so da sika so nko fam na sa anwen nko a ena yeso ba asuo hu a ena ati se koto nso ana hu se koto bom enwa enye sensenya na esika kokko enye enye okusie na da fie so ene etu ahu. Yo, ene sa dia tie e man nto se sebi obakwase a ene twakwadu ekohye ne wona dwe mpase na obakwase anso ene otwa ben nsuo hu adi nsasin ba fie o. Yo, ensu kase bia to wi na chija bosuo ena onwansan se ono so ntena kwayem ema suprenu mo ne da. Yo, yan transo bonten mo fantaso on hwiansa na nyo obakwase ana wotena wurem eja na agu ne ho. Yo, sa dia tie man nto se pani wo nwura bia ne wo mfie sa eye no kuretrodo nanso aboa wansan so oni obobofo hu eni ahinti ana obofo hu nti okwadidi okone prako. Yo, ene sa dia tie e man nto se aboa wansan o se enso tie man nto se mi tie kwaku party yanko. Yo, apetra nso ankwantu abo abofo nempa eye no kuretrodo yesi akokoba akukoni ma okwantakra no nkwa akosua. Yo, ene sa dia tie man nto se akokoba atan na tie abanem nkumba akukoni mrantua no ono srade. Yo, ene sa dia tie man nto se okotre wo ye pensa dia sa nso se mensani na so okotre se de nsa tie no sa na odi sanchin manensi no mani je. Yo, okotre telephone na so ko hye nye obi na ka chan so on flow slow ena eja to kwai mu so anyi obi na kira bo abosoma kotre mikatuo na wo okotre pa o flow slow ba hwe fom se item o busa fa so se na ni so bi na na ya so to kotre pomponi aduasa so mom tentini primary ya pa o mene na no bro nye pe se de wo nantene sa na oda o primary no wo bro so mfa ntu bon. Yo, ensa hye nkuma na na ati o primary kire yuo na so obotokure di akoda ne bo. Yo, ene sa dia tie man nto se mi kwaku bo ati mentna ma dua dum fa ne mesi kotia anye je bode betim me hye ma ne mbre ama motokura ni wa bre kwan wene na mo basa ensini sre. Yo, onantu ye kase se echen osra na yale wu e ka wonanti a na ka woto. Yo, ene sa dia tie man nto se oba woni be ma obo ye bu ni ya chen nanti nkronti ana ama doti anse. Yo, oba woni sa fentu na wale aso na otuba nche wondia oba boni kwa wale ya mpentem fa ne dan han oba ba ni asem ka o se be ma no ebi oba nso no ebi yesi oba on pe na dwa ya twie no o si kwaku dwale wi a fa praye twi wo. Yo, ene sa dia tie man nto se praye a ye twi adwaye fie na praye nso hu fi. Yo, ene sa dia tie man nto se praye tia oto anu ato nante me nto praye no nso na me pra me dem. Yo, ene sa
Mento pra na me pra me dem. Yɛnkɔ ha.